Eda radia se ene anopei. Yeshe Kristo de ene manyam bebre. Anopei so ode nkwa ache. Ebi afia na wa join me ewo TikTok. Evangelist Ojera. Facebook no so Evangelist Ojera sha. Salvation Jumedi na adru so no nti onsaka video yi abomodna na share ma afoforo sisi ama me. Obitime I join me live ewo eye Kintom TV so Anopeya Ghana time 7 AM ya Dodo join me on TikTok ni nyankopon hwamo Salvation Hour with Evangelist Ojera. Them live ewo Facebook Evangelist Ojera. Any demo mema kwaba edeba Salvation Hour Jumedi so. Momodna na share live video no ema from am sisia. Sede Eradi nyankrompo do wiase ni ode ne dobo wono kroma obi obegine de no onyira obenya da nkwa hayi Kumase Sokoban Good Village True Faith Church International time with Evangelist Ojera eni entra kopem se no wotwe ebebo Ghana time obitime adjoin me ewo Kintom TV so Kintom TV ewo multi decoder no so obetima join here live ewo honom afi o comment no betimi da fa comment section honom ya beje brani adaje ne akenka dia ma stay tuned men ko baby a enkwaje sem na ye de bro ne anopei
Akasima idunum na yewram ewo eye Kentom TV no so them live ewo media no so Facebook and TikTok. God bless you, God bless you. Raphael what's any gift in Yakopon sha ewo TikTok na me koso aka say True Faith Church International Kumasi Sokoban Good Village branch no. The bacho bebre share in some American enson. Empene atnase ayen shisheye. Ayen shisheye pa. Yade nanson pai bo dwumadi kese ebrel bomodana nefa ho bewure saa empabo wem se o show me Facebook wa eda link na se hope enti bomodan eye nanson dwumadi 7 days fasting and prayers with a massive fundraising. Jumedi aye di me pacho bebre e botaye eye botaye kese pa me pacho bebre ma menyi nyum film na me announcement very important. Yesu Kristo si yenko wiase nyina nko ka asɛmpa ne nkyere abode se nyame asɛm ka sa abode a eye me no mie no ho asɛm no waka awie bre mu sabakani udifo Jacob Bechi awade enam ne tumi na wode so asaye no eye osomfo the branch ba ko a etoso mienu a wate eye True Faith Church International suko Kumasi Sokoba Wood Village no ne peni atranse aye hihye se the boy for the kese pa emu duru pacho me say aforobo kese emu duru baso ewo True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village church premises wa botaya yedi yisika we pacho eye botaya papa eye ni suade hunu papa no nukuri ni awrade nyankopon ama ni suade hunu ani suade hunu a ebeboa me no mie no nkwaje edi nhira ne nkoso ne mpuntu obeba eye awrade nyankopon ene papa yi ene nadwumayefo ne mpanifo nyina se ya shase ebo crusade ho dawuro anase ye crusade mamen kan sa ye crusade papa in the lifetime nyina nyame adwuma nko a evangelism TV stations ahodo radio stations ahodo online radio and sana evangelism afani afanyina nemrantia so no wasoma no atie gum eno ase na nya asenketo akora wa hembobo ano nyame asem no ekoho nti brebi aso papa yi na ni so ade huno ne so obetwe akra ama Kristo nti Kristo ya domo a eye 22nd September yes kwasiada
enanso dwumadi na yedie enti bomoden na eduwa 22nd September eduwa baby a wo hwe firi bia no the pacho bebre be pim e Kumasi Sokoban Good Village Kumasi Sokoban Good Village Kumasi Sokoban Good Village eye nansom pai bo to sha se kweseda e be wie ne memenda so na ne da eye wukuada eye 25th le sewa ashiditi ne so 25th ene nyina ye yisika kese massive fundraising yakotom fidie machines for crusade ya enya senketo akora afin so ye de ka beka ho efese wontimi nkoye crusade ya unya ka na sofo no ko preach ye ko hina o so ko crusade no te trotro eye ngwase kese so for your platform na we fa nyame asem was me di traffic so trotro mu na mete na onem ma na presite ho da bi ye nye ne sha enti e bepa ka aka machines no ho so for ko ba bia na watrem na nyame adwuma na ye nkoso emo bi na dan ka je o se ene de ye mfa ye sika mo nyame adwuma asofo no e de toto ka se ko suku papa ne mo ma ne ade obi esi wishira kwan a wishira bebrebe ka echi wure fi se wo yisika bo anyame adwuma no kura bi heaven kwa ma ho the bible no be chiro bire shem enti she edan so na eduru ho a fa ho bewura aforbo mu ebremu na onyankompon ehia me no omie no se yedwene na adwuma ho ene nipa yira dodo wonam street ni so a ahomete ema ye kwa hemboboa na ebra ye nam street ni ne pa bia hye mfidie sam ye wure ho papa nipa da sani a wada ne maame ye maboso me nkono se wo ye jonki mai na wabodu bi pa no da ho chese waba nanum na nwansene die frusane enkura nyina ehuru fa no so na wajane na egun ho na efimpu akata no ho no onyare yo le wura hoye nyasen ketwa nti eni so de huru eye papa se ebobo asempa no dawuru o wiase fa nyina eti je number we se 0243 81 97 56 0243 81 97 56 Osof Penny Jacob Beche Prophet baby I will be an pay Eurade Sha Pacho bebre ne number and am dia to jana Jumedi e basono ebia na ebidu na uni Ghana ha ana watu kwa na bibia si kwaya ana ochefa no ubetimi dia fa number yi sisu sisi a o de fa so pe na wa friend say Evangelist Prophet Jacob Beche me so affordable no na send me dia ba nemo mbomada se edu ho no ma do ho ba wuram fa ho hade nyina bra na yemi adwumadie ne no ho say yes oba nyame fie di nhire ko fie dodo a ehwemo media no so nyina ne sramo hye date ne nso 22nd September empenia ton safre ekuku dam enintine enemnyamfo adwumayefo adifo asofo adwontofo azabakafo ma sempakafo munyina be kan ye ho ama ye nso so ya boy papa chidom na obi obenya gidi obewura mu bia no the queen yankrumpo anim ni ntwa nkontompo adanse ebeye woni ofiefo dia the program we baby a shobi free bia do ho ma fa ho bewuram 0243 81 97 56 eduru ha bomode ne fa ho ebewuram enche kura akasima be se edu emienu na ye wuram e wo Kintom TV ne so
iti baby a wo bia no Awurade Nyankopɔn insha na no pay woni mini pakura me kan ho asɛm ahwefo nyina Awurade insha mo na ontim nanim te enkyere ba enti sɛde me kan no Kristo ya domo a 22nd September eye kwasiada tieni me pacho bebre dodo a ehwe mo live ewo TikTok no nyina Nyankopɔn enhyira mo sa nso na Facebook no nso YouTube ni nyina Awurade Nyankopɔn enhyira mo Nyankopɔn ya domo a eye 22nd September no eye kwasiada ehia me pa program no a eba so no program kese a me pacho bebre o how be da so bia no fabra program na sibi yes if we say empenia empeni atonsa e dia fro mo a omo ba na dwumaifo a eba dwumadi we ase no we yewie na ha na nkode a gese de ko River Jordan mu o how ni nyina be dwane akọ sharp Lucas empano ma yeti azeze owura bi na ne ho ehihia no so jani bi nipa din ho adanse akire Yesu se wasihia adan de amaye ama Awurade tibremu na onyankrompon Yesu Kristo hia se ye boa na ye support na dwuma kakra bia wo benya bia no fa be support wate na ye nkotwe akra ema Awurade ehia me papa 22nd no eye kwasiada ema bibia ntwe se akire be wuram bi shase ne bobo ho ne be wuram oba ubenya baby ada ubenya baby asisi wo ho bibia bi wa hase ne momo ba de amesere obomodna ne sisi wo se ubenya me fie fatade a ese ye ha ye mfa trousers ma ha obebu duku oyo ba me pacho bebre ani die mi nti ye shempa bona se kwasiada eye 22nd no a ye bepem so a ne awie ne memenda so ti ukara na ye 25 no de ya forbo kese a ye yisika e de ato machines ade ama papai na wani ne team no ate ehu ogu montene so inkuru ni nkurase babi a wote akura wo patem wo baba ye crusade ne bi ho atwe akra ama Kristo je beton fidi mama de nation no say ye de kan so be kan ho de kan akire ma kire o aforbono eyimienu memenda de no courage de asafo no Wood Village yenso bebo de memenda asafo man nya senketo group A group B samu group B ai wo group B ai de chase boa matisi yesu mo you support akese pa Mama dan le share la video no mama akakra bi na non so no abo na yewam ewo Kintom TV so nti bia na wo hwe mo TikTok ra me pacho bebre wo fie nkwan de abetima join me live for Kintom TV so ewo multi decoder no so sesia sanso na wo hwe ye kira kwan ya me pacho Kumasi Sokoban Good Village Bola Junction ye wo True Faith Church International original no ho asɛm na mekan na afrafofo bebe abefrem to ko jirikoko empire ba ya bisam ye ehia me pa ya bisam ye obi sa say evangelist da bena mo hia na mo bo empire ukwere bia empire bo edakese ukwere bia empire bo dakese me pa cho betimi de ho abewura empire bo yim why anapa no nkro ni ahia ase awia no mienu 2 pm ni apon if you be also watch night kese pa ye hia ase 10 ni apon 3 am memenda ne ya sore nti se woni asore bia kwa me pacho me kanfo yesum e de amaw bra na asofo mo wasuni nyina mom ne nsum Awurade nya nkwaje esere bia nso unko ba bia wobetima besere wo mpabom
ele mi si for mo ayene odifo sofo Jacob echi ni adwuma yefo ye yempa abo ene kwesera no penti so ni baabi akwa obetimi do ho abewura mi. God bless you all. All right. Dan kwa ena yeni edaso eye True Free Church International Kumase Sokoban Good Village ebre no aso ya yeguam ewo Kintom TV ne so nti eni demo se ewo live no so ewo media no so a me pacho bebre obetimi adwani esisi a ewo Kintom TV ne so dodo a ehwe Kintom TV ne nyina Awurade Nyankopon enhyiramo ebre no aso Salvation Jumadie no na yede efa Kintom TV ahweso ahwefo nyina enchen so ede aba nti se wa join me a bomoden na ene yentena ekopem se na nwotwe ebebo Sam. Good morning. Na abonti say Awurade adom na so Kristo adaroma yenso ye ho eye Awurade asundwe so nka. Amen. Anopay Kristo di yankwanso asache bio yasabe piem yema ahwefu nyina akwaba ede ba Salvation Jumadie so ewo Kintom TV so dodo ahwe o media ne nyina no ene die no obuo mo share la video no mafofo na mo fam comment no emfa comment section honom ebreko ebre ni afa enti yebebo mpaye na yetu enne Jumadie no ahye Kristo ensanti Sam ene die mo fe kompabom adofo ne ahwefo ne tiefo ye bompaye Nyankopon ni abankese ade nyina stumfo no Nyankopon onyame atumi ni ahoden yawodia anopayi nso onko yeda wase hye wonum nyamkamfodi se amana ye pe utumi no ahoden so abai kani padua ho ba na de bedu studio ha so nduem bibia so bibia dru se onko yeda asamo bro mai so se huye mobo koso akai na wakọ de wasamo ba no koso aka na hye ne den na ma no ho nkonkron kase na ma no jata kire ma asamo ba kana ma no takra nyina akoma so na wonyini no medi wachine nshi udi konkon mo nyam encover gama Yesu fabare ne matoche amen na bra bebu echi dom na kai utumi nti wasumde no nhyiram na so da amen yada se ane empire soronko a wabo ediamae yo nyamema ene dodo a ehwe Kintom TV so ena no pay yabo empire wie nti ene de Kristo nso ewo maye no yerebeto aso Iguswa yade asempa no ebre yene omagana ne wiase afana ni panyina botani nyina ye ba kope se ededi akire no ye nyina benya nkwaje na ene anopai asemu a yade ba no mesere ahwefo se yenye yasum na yenti asem ni yi dodo a ehwe ewo media no so TikTok, YouTube, Facebook no mesramo mon share la video no e ma foforo e na asem ne hia me papa me ni so abre ni se isem hwe asase so ni asetemu abraba ye ba Sam e kuru nyame no mini e Kristofo bebre entimi fa asamo nche ai bebre entimi fa asamo nche na se ube Kristoni a ho yo nyama bebre ana esese odigu krata so na osese na utu na moyi dia mani pa bebre titi wo ma bompa ye Kristofo akonya me nko bompa ye wo mo mpa abo ehumu aye ma nyame ntie wo mo anase wo mo ni Nyankopon tem enye papa ni nyina firi saade wi o mo ntime fa asamo nche
gyeme so amen nti sɛ wohwɛ na wopɛ sɛ wohu Kristo no mu nyamo a fa asɛm kyɛ. Praise God. Amen. Obi a ɔntumi mfa asɛm nkyɛ biara no ɔni Kristo honhom na me honhom nti ne mu nti bia na wote nyame fie wote Kristo n'ase sua sɛdeɛ yɛsi di asɛm yɛreyɛ bɛyi ɛkyɛ sɛ wontumi amfa asɛm ankyɛ a ɛbɛda no akɔ heaven. obi tumi ka sɛ kaa baako ane ɛforoyɛ yɛbɛsi kegyetia fatek na me so memfa ɔde sɛ sunyakwaa so gyeme so amen abusua mu asɛm no yɛka nti sɛ wobɛwura abusua bi mu a ɛte sɛ kwayɛ wowa akyirɛ hunuhuu bɛto wura mu a dua bi asi baabi ahyie obi ntimi mfa asɛm nkyɛo bɛre wɔsesɛ sɛ Kristo bɛbie kwama no na watie ne mpa abɔ ahyira no ɛwom adeɛ nipa no yɛ wɔ no ɛya so wɔte aseɛ bɛre sɛ wopɛ sɛ ɔkɔ w'ani mu abrabom na wodi nkonim ɛwɔ asetena mu a sua sɛdeɛ yɛsi di asɛm yɛdeɛ bɛyi ɛkyɛ sina nɔpa yi mepɛ sɛ asɛfoɔ ɛtie nyame asɛm yi ɛtie ne yie yɛnkyɛ nyame fie ama mpa yɛ ɛnsamfo obi ho asɛm hyɛɛ mu wɔyɛ saa bɛbra to agu gyeme so amen ampawɔ Kristo ɛne ma akristofoɔ so wɔte aseɛ nti mpabɔ koraa no yɛkyerɛ Luke chapter 11 verse number 1. Luke chapter 11 verse number 1. Yes. Awurade mpaebɔ na ɛba sɛ wɔ baabi a wɔbɔ mpaeɛ no wogyaeɛ no ɛba sɛ Yesu Kristo wɔ baabi a wɔbɔ mpaeɛ na wogyaeɛ no asuafoɔ no mu baako ka kyerɛ no sɛ asuafoɔ no mu baako ka kyerɛ Kristo sɛ Awurade kyerɛ yɛ mpaebɔ sɛdeɛ Yohane so kyerɛ n'asuafoɔ no. Hallelujah. Amen. te kwan yɛ fa so bɔ mpaeɛ ma nyame tiɛ no ɛmu baako na meka ho asɛm kyerɛ no. Yes. Okristoni sua sɛdeɛ sɛdeɛ asɛm yɛreyɛ bɛyɛ ɛkyɛ. Yes. sɛ woawore saa wobɛtɛ nyame fie wobɛfa sɛ Kristoni wobɛfa sɛ woyɛ nyame ba bɛde Awurade ba regyatew before sɛ obi bɛyɛ Kristo mu adanseɛ agye sɛ Awurade huru sɛ nakoma mu yɛ hae. Yes. sɛ wohyɛ ma nɔpa yi a patwotie nyame asɛm ye amen enti aberɛ a osuani no busaa Yesu no sɛ wɔnkyerɛ ne kwan yɛfa so bɔ mpaeɛ no Yesu ka ɛho asɛm mpabɔ no sɛde siteɛ Matthew chapter 6 verse 9 ma wonya hama me Matthew chapter 6 verse 9 yɛnkɔ Matthew chapter 6 verse number 9. yes ɛti fɛ sɛ Awurade mpaebɔ kɔ wɔse na sɛ mobɔ mpaeɛ a sɛ yɛbɔ mpaeɛ a monka sɛ yɛnka sɛ yɛn Agya wowɔ soro. mpabɔ no mu nsɛm yio Yes. patwɔ saa mpabɔ wei yɛne yɛka sɛ the Lord's prayer The Lord's prayer. sɛ saa ne yɛka no Prayer. askuulfoɔ bɔ obi a wɔwɔ kg1 kora wɔbɔ saa mpaeɛ atikyafoɔ de tete wɔn Assembly time yɛbɔ. assembly time mɛbɔ a ne yɛabɔ no kama ɛda yɛ Wednesday yɛ worship yɛbɔ praise God. Amen. asɔre fie yɛbɛpɔ a mepatwɛ yɛnka yɛka yɛ kyerɛ so but yɛwɔ nsɛm bi wɔ mu a ɔho nyame ne bɛba kyerɛkyerɛ ɛno wɔ asɛm na mene wɔkai gyeme so amen de sɛ wonsɛɛne a mepatwɛ bebree te asɛm a yɛka no yie wɔne wɔnyere nagye ɛnɛteɛ mo ntam te sɛ sesi a tamnya koraa wɔsɔre anɔpɛ bɔbɔ ho bɛkɔ asɔre bɛtɛ wo ne wɔyere ɔyɛ aka ɛno aduane ɔno ɛwɔ ani praise God. Amen. wɔn wɔ bɛyɛ tuma kɔmu kasa kɔ yi aduane hwɛ fifiri hɔ ɛtɛɛ no fufu bewa adeɛ akyi yɛ aduane na sɛ ne nkwae praise God. Amen. wɔn wɔ yi anya ntawa ama akɔsae wɔ ma nkurakura so wuhu omu bi because ɔbaa na kasa kyɛ wɔ sɛ wakasa tia sɛ o so baa ne me ɛna akɔsae nkwadaa whatever wɔne nkyɛ Amen. Matthew chapter 6 verse number 9. yes Nti sɛ mobɔ mpaeɛ a sɛ bɔ mpaeɛ a woka sɛ yɛn Agya wɔ soro yɛnkasa yɛngya wɔ soro wode ho nte wahene mmra deɛ ɔmpɛ nyɛ wɔ asase so sɛ wompɛ nyɛ wɔ asase yi so sɛdeɛ ɛwɔ soro sɛdeɛ ɛyɛ wɔ soro ayɛ daadaa aduane ɛti deɛ yɛ na Kristo hwɛ ne sɛ deɛ ɛyɛ wɔ soro a ɛkɔ so wɔ hɔ no ɔbɛma bia si wɔ asase wei so yes ɔsoro hɔ no ɔmu ka gyame so amen Amen. ɔdɔ no kuro wɔ yɛ adwuma ɛwɔ heaven yes
nti sɛ wobɛyɛ kristoni a ɛsɛ sɛ wotumi ne wɔ bimfo nso ɔkyɛ no yes sɛde bɛyɛ a ɔmpawa no kwa nyɛ deɛ bɛyi ɛnsi gyeme so amen ama me wɔsɛ wahenni mmara deɛ ɔmpanyɛ asase so deɛ ɔmpanyɛ wɔ asase so sɛdeɛ ɛwɔ soro ɔnyɛ daa aduane nɛ na ɛdada aduane na fa yɛ ka firi yɛn sɛdeɛ ɛde firi wɔn a wɔde yɛ aka hallelujah amen yesu kristo kyi asuafoɔ no mpabɔ na ɔka saa hyem fa yɛ aka adeɛ bɛyi ɛfiri yɛn hallelujah amen yɛbɔ mpa yɛ yɛnga yɛka nyame ma ne adɔfo no ma ɛte tv no ho ɛhwɛ no dodo hwɛ mu media no so saa awurade mpabɔ a yɛbɔ a ne yɛka saa kasa wɔ mu sɛ na deɛ nti ɛno kora sɛ yɛakoma mu no yɛde asɛm kyɛ yɛmfa nkyɛ praise God amen obɛtumi bia na no ka sɛ asɛm a sɛ yɛnsuo a na nsa bi nom nipa da sani praise God amen wɔyɛnsuo a menyɛ deɛ bɛyɛ ne nsa bi nom na obi tumi ne obi ɛsere na no so ɔte aseɛ but naantwe no nakoma mu no wɔmuna masere ma no mamuna me tirim yɛde bɔ mpae yɛde tɛ kristo no ase praise God amen mesɛ kristo ni fa asɛm kyɛ na sɛ wode asɛm kyɛ a onyankopɔn no a ɔyɛ wuratɔfoɔ no ɛberɛ sɛm obɛbu atan ama wadanse aba mfa mmara nhyɛ wo nsɛm praise God amen yɛde asɛm tɔɔ no so no wamfa nkyɛ asɛm nya no kuro akɔpa ne to ase wɔadwae akɔpa ne to ase ye wofɛri kristo praise God amen asɛm siyɛ no watimi de duabɔ areɛbae abam na ne wura fi sɛ ɔte pentecost asɔ dɛm ne wura fi sɛ ɔyɛ gyiriyi gyeme so amen wɔsɛ sɛ ɛbɔ mpa yɛ yɛka sɛ awurade yesu kristo fa yɛn bɔne kyɛɛ sɛdeɛ de firi wɔn a ɔde aka sɛdeɛ de firi wɔn a ɛreɛ de aka medɔfo nti wakoma misa ne teɛ akoma no wode bɔ saa mpa yi sɛ awurade fa mbɔne kyɛ me fa firi me sɛdeɛ mebia firi wɔ bi a wafom me no nti nyankopɔn nti ɔhwɛ akoma no mu a mebatwɛ bebree nti saa nsɛm na wɔka saa ne deɛ obiaa wɔ asɛm nhyɛ mu wade bɔ wane nkyɛ amen sɛ obi wɔ asɛm hyia mu na yɛbɔ yɛ adwempɔ sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ yɛbɛtiri nyame n'ase a ama yɛhuru nyankopɔn na obiara no sɛ woahu kristo a ɛdeɛ baadeɛ na wohwɛ no obia mu asase wei so wo so wobɔ nyame din na saa suban wei wɔ mu a na woahunu kristo no mu nyam a wote asase wei so woyɛdɛ gyeme so amen akoma no yɛde bɔ mpaeɛ sɛ ɛmu yɛ han a ɛno na yɛhunu kristo no mu nyam o nti mese ebia na obia yɛ ɔbɔne so ɔte aseɛ firi wantwe ne wotwerɛ nyinaa mu na ɛfa asɛm no kyɛ nipa korɔ gyeme so amen wone aberanteɛ wante sika hyɛ obi skul wɔbɔne wo ka bɛwa gyerɛ sɛ sɛ woyɛ biaa no woayɛ woani da no sɛ wobɛware wɔde wasim nyaboterɛ praise God amen ɔwurɛtɔfoɔ no ne kristo obɛdi wasoma ma hallelujah amen wɔadwene mpo sɛ mepatwɛ bebree wokɔ nkontamagyi nipa korɔ fakyara gyame so amen ebia na wɔsɛɛ woyɛ ɔbaa so ɔte aseɛ wɔboa wɔ bi ebire bi atwam nipa no adi nsɛmɔ sɛmɔdeɛ ne nyinaa mu no nso no ogu so a ɔtɔ wo ka ho asɛmbɔne gu anim ase fama kristo nkɔbɔ ne dua nkorɔ kɔka no me nsa no ntɔno so na memienu yɛyɛ adebɔyɛfoɔ ɛwɔ kristo anim nanso ne mogya no nti ɔdima yɛ aberɛ biara nti sua sɛdeɛ sɛdi asɛm kyɛ na wanya asomdwe amen Matthew 5:8 sɛ wakoma mu ante a wobɔ mpaeɛ a ɛnkwa na wohunu nyankopɔn so kɛka babrɛma me Matthew chapter 5:8 yes ɛnhyɛne wɔ na wakoma mu teɛ nti hayo asɛm wei ɛkɔma akristofoɔ nyame asɛm sɛ ɛnhyɛne wɔ na wakoma mu teɛ ɛnhyɛne wɔn a wakoma mu ɛteɛ na wɔn a wɔbɛhunu onyankopɔn wɔn yɛ bɛyɛ wɔhunu onyankopɔn praise God amen nhyɛne wɔn a wakoma mu teɛ medɔfo a wohwɛe dudu a ɛti nyame asɛm mepamokyɛw akoma no sɛ na ɛteɛ wɔ ɛna na ɔpɛ wɔ awurade anim sɛ kristo bɛhwehwɛ akoma no mu siesie adeɛ na wobɛhu hallelujah amen die badeɛ paa na wobɛhu wɔ se ɛnhyɛ no wɔn mo a wakoma mu teɛ wakoma mu ɛreɛ bɛyɛ ɛteɛ akoma mu teɛ wonte kristo na asɛm ebisa sɛ wakoma mu teɛ na nɔbae ɛnte
so wakoma mutia ade bia wo ye bia eya from so wakoma mutia ensema ya kan obama permanent na mu na dia bobra aba Inshanka wabari amen wase inshanka wana ele bai wakoma mutia wono bo wuru Nyankopɔn enti se pese wuru Nyankopɔn ene na no nyam ni mu adanse a yama yakoma monte enti enfo bi wase nshomu mfama mpae yes enfo bi wase nshomu afante Kristo na ase nasa Kristo ba ka wa fa boyefo ne do mo gwa no obi ba okobu nsam jemu ne koro nko a ne nse tugo nko a jeme so amen ba so obi wasam shani mo a eya dani ko ache wo bia watutu akobo koro no ampa nkobi heaven nkobi mien sakra ya ten amen nyame yakoma mo ntena nya hai na ho gonkro wo pebe atena ya nteni yakoma no ari bai watia akoma no sinu mo ayefi kuman obi tumi di asem shani mo sa enfim ne nyansa na de wura mfi nsam no na obi tumi obetwe manso saa na nipa kro no oni ni nyina wu na wo faasefo no so to aso obi etimi ebo obi so what you say na ode bonu tua na ka na esesa ngodi cheni bakro no on van cheni shini mu it is bra nesi nipa kro nso ehu nipa bi kodi ba bi esesa nka onsu nyam wafiro no a na otua no soka mo mi amfa asam che wate bitimi do bi ko jina court chu bitum ko je duro so ta se na odia ba yiria ni obupu na gutan hallelujah amen so be asa won so Kristoni na onye Nyankopɔn mu so adanse amen ko Matthew 5 verse number 8 yes insani wana akuma mutie wono bohuru Nyankopɔn insani apatafo hallelujah amen enti se akuma mutie eni ehunu Kristo yes se bia na odi nsem bia tu nyame no ma che imoye mai sa ne ma wia odi nsem hye omo dodo utie me adwebonye botima ba wo sai wo bo dem pase kompia so oba no ubeyina fi ho kompia so paman ubeyina fi ho praise God amen kompia so sadi oye ho no wo di be tia ne ka me srew me tufu Kristo asemu hallelujah amen na the old three pass amon charo me pacho bebre Kristo so oye no bone a onfa ncha wo da we say nyamesom eye ho amen Jeremiah chapter 4 verse number 14 and he say yakuma no won tede a Jeremiah onyagopo na so ka kere yen say yawo wuro yakuma no na say akuma no wotia onyagopo so eyi mutumye di akere amen Jeremiah chapter 4 verse number 14 yes ohu akuma ho firi boni mu so just say yes yawo wuro yakuma ho emfiri boni mu yes akoma no eni ne kura bibia mu nipa be di boni nyina akoma no na etase ko bi si nyamsom yakoma na akoma no ni biye hallelujah amen tina no pai nyamama asa okenton TV so dodo a asa obi dia no so nyame asam se men kan jo sai okuru akoma ho firi boni mu mo le yakoma ho amfiri boni so bia mu Jerusalem na wajewo Ghana man ani wiase ne panyira na se wuro yakoma ho firi boni mu a otwadi abokwa me so ba area like beteyen ya man yemu obeteyen o so tiafi Kristo nchai o patanse baruru nyantam asundwani ho hallelujah amen o beso ko woni mu abrabom but o du wo obi wasama shomu ebele no tuma ko ani mitofo me no kasa no pe wate ha ho jobi de yo bia for kra yamu na fa ni papa wona cha yes jame so amen yoruba mu won so a o be che o net no be kai de che wa ni ya chino be kai perifu atena asem so aka bibia on be so betie de nkwa na woje for so le ya on so nko aka me no minu ebedwa kura hia no kura hokora na kokwa so wakeka na adresa chembenfo na motere wate na wo so betima fu obi
jeme so amen say ya o fu obi a o hwehwe se nipa ne do bone be chaw no sanso obi a fu wo a o hwehwe se obefu kemu nya do le bone ade acha no ampa nti akomamu mrato no ebi na me ka kire wo se pese ya danse onyame mu a mom ya mfa ya wo mfonso nchecha tiche ya ho na ye no do ya ho ampa na odo fi nyagopon amen Yesu Kristo obesate example ale kire se etwasa ya bia wo ya wo mfonso ye de ba fi ya ho ampa nipa na ba fu wo yes nipa na ba kese tia wo nipa na ba ya obane so tia se eti Kristo no endi na chi no wo ye the same thing yes Luke chapter 23 verse 34 okay ni so Kristo ni fa sanche na odi asamcha na mfa hwenche so utwa kete Maria na nwinam bia jame so amen Luke chapter 23 verse 34 yes na Yesu ka say ti hayo ebra Yesu Kristo enwie na dwuma no obi akwa nipa de ne fa so awre ho ye bone ma tintesu gulu so so ti ase ayaya de nipa de ne fa mu no na no wote na so yiramu obarima we wantintesu antofo so tura obi bono oso wura pani ba na mayo ya obam so tura kakache mi kura na me kakachira me se chompa bi bo mapa hallelujah amen na so yiramu no obarima no karantu jame so amen eti yeni ya dina chi sa Kristo for me pamuchawo anopai mama yansie Kristo mi yansie Kristo bani ba wo bi jaye wo ntun fanchar bani bai sambe na enfi anonka sambe na ba yemfa ya nonka Ishanka ba yeri amen kanka wa bra Matthew Luke chapter 23 verse 34 what you say and Yesu ka say e jafa free one fa free one na wonim de wo ye hallelujah amen e bra Yesu so ka sa kasa we ne de kasa cha no asha ya shano moje pyramid enfufre atu moja no afra atu wansa abegunu so sukom kwasa de no nsuo no no kai bra nipa wa hihim na wo se nipa bi yade wo sa e kan se o mani pam pam aduane di na o hwe kwanya nipa de ne fa so a be ma sase nyanso di o se jafacho ajare right fachawo wonim de wo ye hallelujah amen ajafacho de wonim ye wo ye ajafacho wonim ye wo ye medafo kasa Yesu Kristo kan ye o kan ma me no nu se Kristo Philipim an kasa we ya kan ye nim de ba bia na me no ye gina keninam na dana de ye tina chi na ya fani siana no wone san sample we akyrai na me no ye fra wo se Kristo fo we di Kristo dia to ho so Susanna Samson mewa James Yakubu praise God na obi ho asem da so shenu bi ho asem da so shenu o ma za ko kan wa asem abuofu praise God masa ni suba na mafia no udi jai say na no skaraba no wonu kwa ne die ni shinu mu bra sakrawa de wata so person ko ni mu abrabo mu enfu bi ho asem shi mu da jame so amen come on outside Luke chapter 23 verse 34 yes and Yesu ka say ajafa free one na wonim de wo ye na wo turn into mu tonto jame so amen enti so obi fo mu a ya kan wa tunu akom se nipa no wonim de wo ye re wo ye bon sam na be vuanim yes so ta say so we yourself to we ya wonim ba ya high abrabia yes bare na dudo na ntimi everything na no pay honkonko na me so bo kokose ya sense na ye tei so be Kristo ni a me pacho be bre power drum pase o be sua se di asam che o ta so na mo bom pai na so fu ho asem hine mu so fu na mu na so fu bom pai atene nsa wo so bom pai no o ho asem hine mu e be yi enye enhia baba enhia ma praise God amen na dwuma wura ho asem hine mu jame so amen abamu mpanimfo kura umutiti akonya hwe kura wote aso de nan ho asem hye mu
ye heavy anko jeme so amen Jesus Christ was a jafa chawo na onim ne ya wo ye jeme so amen osiri serving so ta say can Acts chapter 7 verse number 59 seven so no ye Christ ni mapa ampa na ngungun tenemu yes wo bonya me samu dawro ebra ya no bra enyum na sama all kind ya me asam no ilipa soliti am shansi e bekum owura yi ebra wanya bone bia yanti asam a seven so obewo okaye Acts chapter 7 verse 59 yes na osi seven abo no ebra osi seven abo no wo frɛ mu frɛ Kristo sɛ awurade Yesu jame honhom na okoto ne nanim de ne kese tia mu sɛ emugya nso pram no ye di kokuma bu si abrante ya bro ne bone bia ada ya akokan wakodi Yesu Kristo mu adanse ana say there verse number 6 yes ana okoto ne nanim de ne kese tia mu sɛ enti Stephen koto ne nanim ebra Yesu abo nyina mu no wade ne kese tia mu sɛ awurade Yesu Kristo bani nto won so anfa bani nyari aba nto won so hallelujah amen eden na we difo na obi aka asem bi atoso na okodome no difo mu a eden na we sofo na obi aka asem atoso na wotimo babu dia so abawre plan na didi bakwatem atome no o de kasa atoso obi time dunia dume wona na sifu nyina na ono so di kosua ebru ya sofo mu wa ko dina hie o jai o krapoma crashna praise God amen o crashna asimasi me fancha ne da aboso bopoma no ho no kanje say oh better to praise God amen now obi to me obi who asem hye no moza so many years no ototon oda so tonyum praise God amen na obi who asem show mo adwuma na oto to me be na eba oto afre hwan ofra ho bone you say so obi who asem show mo a ekire sa Kristo ho ho ntum ampa nti asafo asame se apese hu nyankopon mo nyam na Kristo ni ebetena mo mema ya adwenya ko mo na hai pa faso fasanta yes jame so amen na ambo o kan kwaje amen ko Acts chapter 7 verse 59 what was I na o ti se fa na bo no ti bro wo si se fa aboa no ani o fere se awurade Yesu jeme ho ani o kutu ni nanim de ne kase tia mu se to kutu ni nanim de ne kase tia mu se awurade mfa boni to won so hallelujah amen mfa boni nya de ba to won so o kan ye no die hallelujah amen me da me fa ncha ne da usura ya ka ana de no kan se bi sa me fa ncha me ne betwea asama ndo kra me ne betwea mayam wonsime yase ampa what the stamp with team so what you saw them kwa ba ne funu na mu na nyame ma onka ho whatever wanenja amen it is still the answer Kristo anamo yes so what you say yes or the kind of something it you say ma me no say you see for the same process yes so say you see the some check now on pile them let you amen Luke chapter 17 verse number 3 okay Kristo say yes you for born free nipa come Luke chapter 17 verse number 3 yes Bonifafre mo sham huye it is so kasasa am wo kache mi no say yan say yan huye na sa wunu afomwa kananim na sa wasakra na sa wasakra na tua fafiri no hallelujah amen ka wo ke wunu say ade a wo ye ya enye no ka kire no eno nyi nipam na bojojo nipa no so ti ase kananim no eye atenetene kwan so yes enya jojo wo kana butirim so ti ase wo say na sa wo kana ni mo ayere fafiri no verse number 4 yes na sa wo fumo mprenso dako na wo sa pa won temprenso kase na oba won chambe kase na wo sa masakra madena fafiri no hallelujah amen no so akiso fo bi ntumi nye david say o ya I say o say emprefu be say kwase bi ontia so mpire no kwase yan ya de yo na anya oda nya fa ye e ba bruti say santefo ngoma aya santefo ngoma do you a Kristoni a o se wo shes enyeme bensu yes Kristo se o fumo mpanso no oba be ka o se fa cha no no oba won temprenso be ka se masakra ma dia fafiri no hallelujah amen
wɔse sɛ ɔba onkyɛn mpena so bɛka manyɛ nie wɔdɔmfo nso sɛ ni ɔwura yi wahyɛda no wɔyɛ nyame asɛm se fafiri no ɛnyɛ hwee nso obi hɔ na bɔ nsam na ɛyɛ dɛ ɛgyegye no gyeme so amen ebi anga wansakra so ɔte aseɛ ɛno nso wɔ ho asɛm Matthew chapter 18 verse 15 sɛ obi yɛ ɔpɔne a kwan ɛsɛ sɛ wofa soɔ na wone ne di asɛm korɔ no kenkama me Matthew chapter 18 verse 15 yes ɔsɛ na sɛ wo nua fom a kɔne kɔyi natɛn wo ne wo nua no nkɔ ntɛm kɔmframu deɛ nuku kaeɛ no wɔse sɛ wo nua fom a kɔyi natɛn wo ne wo nua no nkɔ ntɛm enti asɛm aba me ne sa mo ntɛm a ɛni kwan sɛ mefiti yɛa mede kɔ nipa foforɔ bi hɔ asɛ sɛ medi ka aprochu yes sam ade a woyɛ na nnura no m'ani anyɛ ho yɛto dwono no mike no wobɛgye firi ne nsɛm prɛko pɛ mante ase adai ne wakyerɛm gyame so amen woanya kristofoɔ bi ntimi nyɛ saa asam yɛ no korɛ sɛ ate sae ɔma so a straight to baabi ani kwa so ɔde asam ne kɔ ne wasopɛ nipa ebi kura asɛm ne ɛsiɛ no koraa no ɛmu nkyerɛmu no wobɛ nipa kora nko bɛmu a mu ɛmu yie gyame so amen program na yɛbɛyɛ ɛhu nsam so ɔsɛ asɛ ɛdi sɛ woamma nipa no na woammisɛm yie a wadwe bɛyɛ ɔsaa wɔde asɔre ne sika gu no butom gyame so amen gyama no me bebrebe nipa hyehyɛ wɔ abrabɔ mu no kɔso misa asɛm yie ansa na wɔka biribi de sɛ obɛfom wo a nyame asɛm tiɛfo sɛ yɛakɔti nipa no 101 na ɛnyɛ deɛ bɛyɛ na ɛnyɛ ne nkasa mebakyɛw nipa no a ɔne wɔ asɛm no anaa ne ne wɔ asɛm no ɔntumi ne nhyia ɛnso ka nsɛm a woka no wɔ n'akyi wei nyame mpɛ saa abrabɔ no nti nyame ma ne adɔfo no hɛ mɔ Kinton TV so dodo asɛm wɔ media no so mepa mo kyɛw sɛ abɛyɛ kristofoɔ a momyɛ nsia sɛdeɛ bɛsɛ di asɛm wakyɛ wo nso wobɛtumi afom wɔ bi at any time so ɔte aseɛ ɛmfonsoɔ na aba nipa no wayɛ bɔne so ɔte aseɛ sɛ woyiri atɛn no agye tom a ɛnoa no wanya wo nua nhyɛnka ɔba deɛ bi keka wabrɔ Matthew 18 verse 15 yes na sɛ wo nua fom a kɔne kɔyi natɛn wo ne nua no nkɔ ntɛm sɛ wɔtie wo a wanya wo nua sɛ wɔtie wo a wanya wo nua na sɛ wɔntie wo a na kyɛ sɛ ha no awurade mpa ntiti mu onuadɔ ɛna kristo hwehwɛ nkabɔ mu ɛna awurade hwehwɛ mom yɛnka ho mmom yɛmfa nsɛm kyekyɛ yɛn ho hɔ fi sɛ yɛn ho akɔ amen verse number 16 yes na sɛ wɔntie wo a onipa baako a na baanu ka ho na asɛm no nyina adansefoɔ mmienu anaa mmiɛnsa no na asɛm no nyina adansefoɔ mmienu anaa mmiɛnsa anum wobɛpɛ nipa mmienu asa aka ho wɔn kɔ akɔ ne sɛ nipa no yɛsɛw nakoma ɛden a yehu Nyankopɔn na asɛm no sɛ nipa mmienu sa aka ho na mo nkɔ yes verse number 17 na sɛ wɔntie wɔn nso a kɔka kyerɛ asafo no asafo hallelujah amen nti wɔasɔre mpanimfoɔ no afei ana na wɔde asɛm no kɔ hɔ ɔbaa no anasɛ bɛrima no na asɔre mpanimfoɔ na de asɛm no akɔkyerɛ ne ɔmaka bom ne ɔmafra asɛm gyeme so amen wɛdeɛ wɔnyɛ o na ɔma obi atu no fa ka gya ne sɛ yɛka ne sɛ nipa no nyɛ ɔne tɔma no die wontumi hɛm da korɔ na mema bɛha no na mekora asɛm no koraa no wona wodi fɔ nipa no ɔnde di fɔ na mena mebɛha no praise God sɛ so ɔnkasa mo deɛ mesome nkasa ne ho mesome ne bɛtwe ɛnyɛ kristo mu adeɛ amen Matthew 15 verse 17 yes na sɛ wɔntie wɔn so a na sɛ wɔntie asɔfoɔ no deɛ a kɔka kyerɛ asafo no na sɛ wɔntie asafo nso a wɔntie asafo no mu mpanimfoɔ a ɛne apuri sɛ ɔbosonsomni ne wɔtogyini praise God amen ɛti sɛ saafoɔ no a Yesu Kristo ɛde ɔmo yɛ mfato ho no ɔmo ne nteaseɛ obi so mbosom a ɔni nteaseɛ togyini nso saa sɛ wowɔ nteaseɛ a nka mfiri nyame akyi nkɔsom abosom togyini nso the same thing kɔsɔ mo yɛ masisie ne apobɔ so ana yi ɔmo adwuma gyeme so amen nsɛ wofɔ sɛ process wam ne sɛ nipa no antie deɛ a ɛne apuri sɛ busomsoni ɛne wɔtogyini ɛne deɛ wotwe ho a nyame no wonni asɛm gyeme so amen
enti abra ensem wei akọ so no aso ka Luke 17:10 na Peter no say awurade nya tuagidiem ngozo nkwasase me nipa bi di kire no ano ode hallelujah amen baby akana verse 21 ko Luke chapter 15 verse number 21 yes and the Petro ban and cheme say no say and the Petro ba Yesu nchama ga jani say awurade empra he na me nua fo me a and say na kan dia me pese me hu the real time and do anu nya fo mo ya me de be che no yes no Peter hu say nkrofo bu mo kwase a nkrofo kan kwase so obedi Yesu akiri ti no che say bibia na de fa fichi praise God amen but so be Okristoni a enye nyoma nyina na se so so me mfa nto so but the man in your yes so what you say you shall go about it amen to Peter ka say and the Petro ban and cheme say no say Peter ka say awurade empra he na me nua fo me a me fa free no enkosi mprenso ana ani Yesu ka che no say Peter say me se wo say men kan jo say enkosi mprenso enkosi 7 times nemum empre dio sonson ahodo nson hallelujah amen why na obetima ye nipa obetima ye obone dako 70 times 70 ene nam 500 and something ezi david dako na ba ko fa ye obone dako ko obetima ye obi bone ten david ntimi eche say yemfa asem ye de encheche ampa yame asem tuafo ehuhum asem na no pem no wo ka no ebia na wo tinyame na ase o bubrebe ho mpae so ti ase fukre yiramu eyire ba ya no ana nsem bi sisi ye awa yie na ase fukre nyem fa chawati enkano mi nsem ti obi jame so amen na say yes ana tsasa ampa Kristo na wo yai awa hutio jame so amen jame ni baba brebe so yarea ede de binu so eye sansem aye ken ampa se wantuma fu asema ncha me pacho bebre utimi nya yare o oh yes sam utimi yare o de kan Leviticus 19 verse number 17 masa matu di so Okristoni fa asem che True Friend Church International Kumasi Sokobai we village Bala Junction yewo anche na de masam ne bana wiye ke ka ba mo ne nko Leviticus 4:19 Leviticus chapter 19 verse 17 ya did the blue so ya abaya ya dia krankro ni na nsa nipa binom ade nipa bi hu nsam asise wo mu ampa ke ka ba mo mama Leviticus 19 verse 17 yes and tell you wa kumam etinyame asam say ebra what in some pain if we sabre ko and tell you awa kumam mu kana kan don ko ani kan yon ko ani na wa so an ho bɔ so so ba kan ni ani yes awa tene kwaiso nipa mafrena no obejojo ni nipa awari fu binu nipa ni ojojo ne yere na bi ni betwahia o nyakura o enye wo ya bema na te sakrawadi nye enya tikam no osopa ne ba sopa ne na djuma wura dele yira ton diri kurata e bra na na fufu ahia mi wa susu wo hia ni pe ya e ka sabre nko wu di nipa ya me no ma no so yani amen and tell you akumam ya akumam kana kan yonko ni na wan so an ho bɔne wan so an ho bɔne amen ndi se ahakura no sam se uta unia na do be asem shiri umu a ne kra betena wo so ampa nipa kro kra e betena wo so jeme so amen na e ba me sana ne kra no betena wo so a boni nipa ko ye nyina e be gu so donso obi a wonu obi wasem bia obi wasem hye no mu bia wona ma ne mo dududu yes ne mo dududu jeme so amen verse number 18 yes and towere I say can yon yes and towere and now one ho bɔne na one swan who boni bia verse number 18 yes and towere na nya nkrofo ma ho menasepɔ hallelujah amen and towere no just say the oye me no men so me hye na namu papa anya hwea bɔne nya Okristoni kasa we me dofo asempa me ba yentie ni me se siasari ese di asam cha yes jame so amen and towere na won hanya wodi abufuo ebetua na mo bia awero
baby o bejira hunam from emra from anya papa na se fa won sa so na ko bo bi dia no hu a eno so nyame ni wo ye wudi yes dinami Asɛm say anapai ade bi obi de yo bi an facha yanti wo so ni atamu aba wiase ampa ibrasem obebu atan no de no ko to baby an ko da jame so amen Leviticus chapter 19 verse 18 yes and towre ne nyan krofo ma ho mena se pa mfa obi hu asɛm nhyɛmu and ton nyanko so aba me ne awurade mfa obi hu asɛm nyɛ de nhyɛmu yes sam so obi di obi hu asɛm hyɛ mu a ohu ni pakora na aboafu ana obufu su ebufu se kima akoma no epompe ntantem obi bi anya ofe akoma no so ti ase em na pompi ni pa moja it is a bobro so a na apompi moja na mana bro so yes enti baby ni kwa se moja no fa na akofa na akreti akoma yade die ni bobe jamani bobe do enya akoma yade nyira firi asema america me na mega jaw Europa ko America doctor obi a obeka chew obi sa se obufu ntantem praise God amen it will be obi wasem shin mu bia wali bo ni pa ko so ade ni kai na obuofu yes dia to so yelu na ye wo asha yes ti so yemu so pa na akoma asha se bon ntantem because ayam hisia se e bon sa e ma akoma no sai ampa ti be wi asem no nya akoma yade na di mejabro so aba diabetes let waso praise God amen oda untimina because oda hori nyina nipa ho ade yarebe ene wo tirim na kira ba tana so ampa jeme so amen ntina na pai e bra me mas kamere ba na wie ya no ba wadem posa ade bi obuje yo bia no ene ubeje mu ato ya am bare ntime hwe me ma me ko ya me bare nti sanati ade a me dia san kwada no jeme so amen eni kristo mu anamonto papa me last quotation Isaiah chapter 43 verse number 18 kasem wo mama okay yene amuti yenkan eye Sokoban Good Village Truth Church International Bola Junction ye wo ukere bia no obetimi aba eni abehia ye mpabo ifere bia ye watch night me dan ya sore so nya sore bia kwa me kanfo ya sore na e dia ma branye mu osu ne nyina sum kristo nya nkwaje amen go Isaiah chapter 43 verse number 18 yes was it moon kai kane ansem enti asampa no de ni ba yi nyina mu na me asem a me de ma de twato ni kristo so me nganje o sa moon kai kane ansem an kai kane ansem ni bi na moon nyina tetede hallelujah amen ansem a obidi di wa anya papa asa okra so be pem sasara e free zone no koyo an kai bio yes let bygones be bygones yes hallelujah amen je twam mani ntam nsan ko nyame assembly jama so amen na say yen sa anu na kristo honhom anya batane yenyin hu abanse amba jama so amen ko mon kai kanisem mayen kai kanisa na mon nyina tetede bio ma ya nyine tetensem wa atwam verse number 19 wa obi uba ebusuo mu adwuma anya yetire wo say nipa smesi kurase no de ode wo bra fa so wode ukru fa so wode wo ma fa so en kai tetensem no bane kwai so hallelujah amen go verse number 19 yes was it fair me ya de fufuro bi na sa ye yi anyama boni wei anu obi wasam free mu a wo so ya de fufuro bi afa na fifire na afa na be fifire entimu huru me boss so kwan jama so amen eti je woni da so a wo chakra ama no so obi wasam free mu a afa ana kristo tuni ebe bi kwan ya ma yes we say Matthew 5:8 no confirm yes onu hunu nyakopon onu okoma mutie wonu okoma mutie no hunu nyakopon yes nti say yantini am yakoma mu ante ni yenye ni ho nsem amfiri mu a ebe ni hunu nyakopon hunu no me de masem wasi ala ni yagubo hu yamabo amen on kare amen over ya ni yasebo ni nyina nchaye amen na yentin fa nsam cheche ye ho ni tumi to nchaye la amen nyakopon ya banka se yeda wase hye woni munyam kamfo di wona makomi hunu se itwase yede yamfonso cheche ye ho because waka na hye ne na se nua ye boni ntimi fa nche na se upie ma ya nyira upie ahema ma nyira ba yakọ onche akodi de ni anwe utumi nti because waka na me ahoden da amen
ya de dwumadi no nyina aba na wiye me ba cho bebe obetime afre aba dwumadi no susisi a number no na me ba cho se wo hwe TV no a eda TV screen no ase ho no phone lines ni 0240 985196 0240 985196 and I say 0593 731473 say o hwenia obetime afre abadwumadi no susisi a yenye first caller hello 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 yes amiro eja me patrol baby akasafri make a safety call ngo na enen asana woni ba ni so ka su ya ko mo pa ya da se ese ya ko to ma ko ni awode o mo yan san ni mi ya to dia sa ko amen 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 onka ho so nyankopo enhira obetime afre abadwumadi no so se o hwe TV no a me patrol numbers no na go TV screen aso no enya second caller hello hello yeah me do for good morning morning me ba cho udi ne baby akasafri Tata msafiri mzaifu me ba cho me do for me nti ofin Christ ya Kede radio ya msowi enen chakila fa amode amai ato ya kuma so ko ile de mu nyina so nyame so mo mfane ya hode amen na da bia mu ntini ni na sa amen na ya fa so ya ne bibiri amen amen nyame inshallah yam fa we hello hello Mupacha kunjiu amino mama peace awrade nyankopon sha no pai na ho ye nyame adawo ma ye ho ye pa na mo so e Kristo adon boko ma yentie we na pai papa nyame shirawo amen Nye mushripa wobiasi nina ti ebinyan kwanti eno. Osha manai. amen Na edwuma we no kwa fensi so ma wa ntumi. no correct Ejeza nyame shode. amen amen Mama nganye kesi we Yesu din. amen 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 fa we so free ha hello hello Yasunjunka o enka wo so sofo ero mo wache evangelist tonight abana ko ko le erade adom na pa cho na monso e oba na ndo so he pa eda Kristo ase ma enti ona no pe le bia bo ya se aba so la show ni mo do tumi que faça passer breve sobre bandelinga para deixar amen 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 yaso ya da se nyankopo inshallah nyankopo inshallah obetime hello hello yes sir good boy good morning sir me pa cho din baby akasafri pa ya fema ma ko ka ta fe ya se me pa cho me do fo mi enti mfiri hoye se mi se no ya ma Kristo fo agidifo se mi se no abuama enye heaven ko egwa wi pe bia wa bo ndo no apomodele na correct ibi ni ta wa se mi se o ma ko ta ya ne se de na o kana ndi agidifo ni kwa ya fa so ya se mi ame amen na me ne boafo amen amen nyankopo inshallah ya da se bebre hello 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 Your call has been put on hold. when to me enyina so obetime afre abadwumadi no so sesi a ebia na wo share TikTok and Facebook a me pa cho number no na ye de atutwa no hello hello when to me enyina so yemfa we so free hello good morning me do fu din baby akasa free na no pay
ena mi se me do no o no so so de ye jume bi ri o se me se number onfa mate kosoality adwuma de ne wi a obetima afref off air na ya kire o anamo esese wutuo na afa bibia aye kama why yes you da say nyankopon sha hello good morning medofo ine baby akasa free hey abawa amino na kuti say Erade adom na wo say Kristo adom boko na me sha no so de amen so de abre nyina ye bubu ya kama no yeti ne sanse ensendi wal mayane ye ntanti bi ne ba ya kama so ya be ni su de boya manye me bi ya bi ya ye bono so ba de mo ye tuni fi ye na yin ko ye ma ye ka na ba hana ne ka se me da se na me sha be ya ba wa hana nyakopo ensha bebre ye fa last caller hello ontimi nyina so hello ne line no nko fra emma ha ena yede afrefu odwumadi ne nyina ebesi the bacho bebre yamfe last caller hello yeah me bacho within baby akase for near last caller maybe oti kuwait me bacho mi ntie we na mi fam me ma pa fam so my ti amen amen me ka se mon ko so na monye ya dase na ile se na me na wa fam oma monu emu aseda ya dase ya me sha we am bacho we mo fahin me bacho yewo Sokoba Wood Village Bola Junction Bola Junction ya so by new village Wood Village yeah Bola Junction Bola Junction Bola Junction na na mo ye sorry me bacho wukere bia anopa na ne wukere anopa empire ana afi so fiada bia so watch night ana then down so na ya sorry sorry and you be na number betu dwana wafa na wa besra empire but because sometimes side wo me ba wo se me ka se ho na mo yemi aye wo ho no an asa bebie branch ne bi e wa mo wa na asa bebie branch okay you me da sinami se ame o insha so okay bye bye okay dodo amontimi enguram nyina no momfa nche na foreign number bi frɛ wantimi enguram nti yade afrefo dwumadie ni nyina ebesi ewa ha True Faith Church International Kumase Sokoban Wood Village ya soft penny odifo Jacob Eche na oda asore na no ewa ha nyankopon sha se wantimi enguram a fa chei nyankopon ya domo a Kristo ma ya next week ugramo a sedete bia no yebetimi ensoso apekeo me pacho kwesera we ne kwesera bia anopa no nso ene ye hia ewo Kintom TV so na mfanyame Asɛm emra True Faith Church International Sokoba Wood Village branch no empani atnase aye enhyehyɛ yede enansom pa bokese pa enya senketoa misremo a announcement menya botre na so ni yie ehia me papa ntina menya brɛ no kakra no a nti True Faith Church International Kumase Sokoba Wood branch no empani aye nhyehyɛ se nyame ya domo a eye 22nd September 22nd September so wo hwemo Kintom TV so a wo se information no egu TV screen ase Facebook also the same thing TikTok also the information na at 22nd September kwasiada nti ya na so empabo ani modede ni akonchen ya sha se kwasiada no a
ya bepem so a de bewie ne memenda so eye 28 je chance 22nd September na ya wie 28th September nti bomaden na baby a wo share ye free ye bia enne edu ho a fa ho wura empabo kase a ekoso ewo True Faith Church International Sokoba Wood Village no baso no fa ho bewuram wo how bia da so bia no fa ho bewuram pabo wim na odifo sofo Jacob Bache ena no pa me kase won so boom ewo TV station ba akoso nya senketo akora ana yenso so wato air time e dia ma Kintom TV so a ye preach fa e ni studio hanom e de koho enti woni na difo eni na dwumayefo so aja se aton safra adwumayefo kukuda asofo mpanimfo edifo mu edifo asofo mu asofo adwunfo mu adwunfo ende asabakafo mu asabakafo a yenyira ne adwumayefo ebehyiam ajam pabo kesia anu odia onyankopon befa so bubu nkonua enti wo hobie da so biara na me atomo 22nd September kosiara shede tere so mame 22nd September bode tere to na efo hani nyira be piem ewo True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction hona sore no wo ya chance kosiara no 22nd no ya be pem so amara ko wie 28 na leda etosu 25 no ya forbo kese tieniye bacho bebre ya forbo kese a yeyi sika adiabu Kristo adwuma nyame asam kaza kire se yenko wiase fa na nyina ko ba sempa na wodawuru ba bia ya tie priche eye sika o sika ni etua eye billions enya senketoa papa ba bia o preach TV stations nkwa miensa haka ho fo enya senketoa radio stations ka ho ansana online preachings ene a formal preaching a wode soma asambakafo eno ase kwa hembobo ano ni nyina yiska so ti ase eti nyame atomo a 25 September na ye nu kua da so no program no ye nu kua da so no ye nyina be yisika aba afode e dia support nyame adwuma eye papa ani so de hunu se wo tere nyame adwuma no asampakatiem eye crusade wo tere na hye nyam machines ya ya de bi crusade said the asofo be nkanamo eye no ye na standard wono ne tam nyame adwuma no ye so cha se du wono wo yisika dia ye nyame adwuma e ha no kora the last time nyame adwuma eye mu nyina so mo ana papa no awurade nyankopon afamo so apagya no ewa senkan ma bedu sese etimomi yanto aso na yemeyi wo dodi mfanchi nyame eni na dwuma yana na media no so ana yemfasika mo nyame adwuma ne ekeka na sa ebuimu ena nyame ehia omoa sese atwe akara de bai ema no bonsamu seni pa bebra brabo etemedofo eye 25 no be plan ni nyina kamu ni sika na yentim from Thomas no yampeka emvanka ho so ti ase ya to ka no bika ho a papa ne ka akora sei ne ka no asei unika ukuikusede na be sofo ya bo platform ya wi o mani nyina atwa na ote abobo ya na pragiem enya kura o enhyenu munyam so ti ase na sofo ya atwa so ba be platform ya bo wi na ote trotrum so what do he was afena mepeka enye papa eti nyame mane adofo ebrewe mu na Kristo hia yen se ye beli wodoli ade kira na awon adwuma na onipa biada usika bebam na ye metimi asoba to papa ani nyame adwuma oyan awurade nsu be hira eti fa ha no bra na 22nd September no ye va ha no ko nyame ani na so yin sika no ya onyankopon so behu o ye kan se wo mobo so ja se wo ha na da so onfa nko efie biuta ebi se na me asem kura no wo mo yin sika e de bo nyame adwuma bia no awadi hira wo ha na de da won so nyina nyame yi ni nyina firi won so etibremu be you daddy e fa kire Kristo ani nyame akoi na nyame asam se de o ma wodi fo nso nyuru wa ko wa ma no
ne sabeka odifo akatua je number we 0243 81 97 56 0243 81 97 56 eti nyame atomo a number me dia to dwai ye so pani number no ye yepe ye si from abetima frɛ na ekotwitwi bia ho bia na fa program na e ba no o ba benya ba bia da washroom su bia wa ha so ta se fa ho bewuram na ye nkonya mianim na how no da so che hwa kwankyera wo do wa yeye be sika fa bo nyam adwuma na wo ha no wo mfa nko 22nd September kwesiara nti yabapem so a nukura da no nyina yi sika e de abofode e de ato machine sama papa no na ne nko no so dumachi ne mofra nyina yi crusade no ya pekaka ho na wo de nyam adwuma na me se ya ne sanso a nyam adwuma no ya e yinhya bebre e na de bro number ya mde tudwa eno na wo hwe ye kira kwaya mpacho bebre ubenyae ukara bia ayampa boda na ni ahyase awie tu ni apon efiera bia so watch night anajo 10 ni ahyase 3 am ni apon memeda ene ya sore eno so 10 ni ahyase ya chekura 3 ana 2:30 ni apon enti ubetimi abewura yedwumadi a yedi no ha ayampa bono nyame asam oba obehuru say yes obanyame fie nti fanamba no 0243 81 97 56 so fro no obi amfa koso afre na ye chi akwan na ye de atodwa no Kumasi Sokoba Wood Village Bora Junction ene wo ba bia wo hwe afiri ye biara tuaramo fanamba no na ebra na ye no mompae na odi adanse ebeko fie mechia odifo sofo Jacob Beche papa na no pebe yo bia nyakopo nhyira eno ho kene mata Beche awrade nhyira ave odifo ledger oni adifo no kai ne nyina no awrade nyakopo nhyira ono na tete me ewo nyame asem nyakopo nhyira gofara sanso na asamakafo ewo asafo no Two International asamakafo nyina nyakopo nhyira sam nyakopo nhyira mechia Two Church and Safu Menina, Dudu a show media no so, Dudu a Timmy Frey, Monteman Frina, Kenton Hefonina, Radina Coupo and show Munina, Namia Tomoa, Ukiada and you Michel Pabum, 25th. Aya for about that September 2024. The plan na yina sika and for support to Yamia Tuma. Na Radina Coupo and Sube Ishraw. The Bia Ocean Free Bia Ukiada and you Meshia, Oba to a D4 software Jacob Beche. When in a D4 and in a Juma 4, Sabakani Evangelist Ujera, Mesoba Betome. When you have a come home, Yadwako Yaminim, na a dance here, Ebeye, Winu Fear for Dia. Yankupon and shot her phone, and Yamia Mother Sene, your best side and Moshia, Yakramo Biama by.